Ebusuafo ma munyina akwaba eba Mpaninsem TV so yede mo asese de biada mo jebre na mo de hwe Mpaninsem TV ene Mpaninsem TV aprobo ade yakwa akopie afidiase tunkum so ni nyina ni se obia ne da odidi na woda ana afi so obia ne kwan ofa so odi na woda na eye nana adetwumwa a oye kofopani ade ma asuo kwaw asuo kwaw obosom wo afidiase tunkum so edi ne mfinhia wa ha ne aduonu wati ase odi ne finhia wa ha ne aduonu broni photocast me kan say birthday 120 years nti abusua nana tonsa frɛ ya yenso yakopia ase de ho enkomo de ebrel nana afrɛ ni nuanom akomfo a ono mu nyina esom ewo ekuo ba akomo nse akomfo wo mu kuo a omode omho adom mu ana afi nso nye kuo nko ana akomfo bia pese o chefa ana odi dwuma titiri bia ototo nsa frɛ ni nuanom akomfo na afi nso abosom a nuanom nsom wo mu no omode omani monyam ne omusunsum beta na chi ma dwumadi na wodi no edim ne santi abosom ahodo bebre na ne bepie ase akomfo ahodo nso bebre na baabi na afi nso behwe adefo nso eba papa esanse we ni da edi nkan a ye hu se konfopani bi anya mfinhia wa ha ne aduonu a wodi na woda na osanso ma na abosom aduane adi enti Mpaninsem TV kopie wono ehunu ma bebrebe konfo bia ne bosom ma bia duru konfopanyin yanim a okoto no oboni mu ase ade ma no afi bosom bia so sane a na se oye asuo bosom a wode na hugya no me kire podua na okuta no wode efa konfo no ho na wode abo bibi wɔ ne mfim na wode afa na wode abo bibi wɔ ne mfim na wode afa na wode abo bibi wɔ mfim prensa kire se ade na ebo ne mfim no ye fe no yentumi ana se apomasu de nti wode bom nyane ne se oje konfo no ehaw na dwendwen yare bia beba ne nkyɛn bia no oje de ma saa bosom no na bosom no de akotopum bosom a ogina dwom a odi asa ti adaban awie na oguhyire otubi kowiam de bi gu fom no efre no benyade owo kwada so abusafo yemfa break kakra na yenkyere kwada so abakosem kakra enkan tete se udu kuro bi so na ensuo da honom na omode kra atoso se de be ya udu no nsu kom do abetimi asa bia no enti enam so ma obi adu ensuo no kra ada so na esanse yen ho hare so kasa ene abepie wiase nti na yenhu se de besi a beka yensem nti no oye obi adu no ma se kwada so no ana oye no kwada so na achese abeye kwada so na nkasa na ne kuro ni di ankasa de kra eda so enti eno nso eho abakosem kakra no kwada so benya ade konfo ana na ogina dwuma osan abusua de bosom si ne tirisu nana da kwa konfopani a wonya mfinhia wo ha ane aduonu 120 years ne nana a wode bosom no amano a washira no se ono nso emisi nanan sanse sese de oye mreba ne sa betu maami susu a bibia nkyere se wonya wo ha ne aduonu ane ade a enwanwa paa o maami no nete konfopani ni gya ne tiri hu dwunu fita ebesan ba wana ti wona ne tiri hu dwunu fita a wo fra sikanto ma no enti abusua enya asem ketewa na esewani ense o ka kire yenyina yenhwe bie na sede nananom akonfo nso esidi o mawoda edefa nananom efe kra keke asante amamre akono enikatete obi kire ana abusua yede emamu ewo Mpaninsem TV so na ebresem bibia ba kira yahwefo pa ne yaboafo pa yamomani ene maso ensi wo ho yede ba bedam
Hey!